89891505 information centers bro aduonumu kwa aduosia kase ni mu den ene mu denti wo ma jepene e fa na life ebi e wo bono mantemu ebi wa santemantemu ena dodo na ewo epoye mantemu me din edi kwaku enin kusi buadumene efia ampofo wa afi nsamni ntremu enin mfiti ase eni Ahenkan FM wat wasum asante hini otumfo asetutu ya otosumienu ede afutu emu odempa akoma Ghana Bar Association eyeko bia eye mlanimfo nkabomu konti emlanimfo nkwa lawyer enegum se twom ewo maimu na eno no ye emlanimfo ni nankabomu ko ewo makonkun Ghana mu Ghana Bar Association de otumfo asetutu eka ni nan se wo madwuma mo ye no eno an se de oshankani kwotena ehyan anima na stia anima ne dia so betwini pa ko ede na ba so dia se mikohu bibia mebababo amane dia wasem ye ncheche na ma ye ncheche dia wase esre na mama na esre ene dia keka na ma ben pepepe sansu no kwani ne dia so tamse kan de kwa fom ko ye nafuo ko ye dia safatani na sa de be ya ne kua be koso ebiem cheche ni ko school dem ko gina school fu anim de umasua ene nim dia ko hye wo madwene mu enti obia ne die sansu na mlanim fo so mo dia ne se obia nya asem emra ne de bu oman bia nti uko oman bia mo wo mo mlanim ni enti bibia no watumi twetwa adwo no wo mso adwuma no tu be hana lawyer I need you braba bua me be wako wi aponche no so yase nkomu de bedi bronya no so adu atwamta mabusafo no bu afu pa nti enu se na lawyer ko ginam sade abusafo no bu afu wo makofo obi a wa ben pa na so akọ han lawyer ni na odina kwa akọ gin wo mso adwuma no na watwetwa adwo na wo madwuma mu yei ana otumfo se tutu se empempi Ghana anum se mlanimfo no so mko gina asem di bia so mu di asem ama obi a agya wadwoi ase obi a wafa Yesu Kristo se ne kra de gensa nanso onsom no nukura mu ofia so dem pie ya na odi atem fia so dem pie ya na obadwaman ofia so dem pie ya na obokro no na obubu ani nchie na otwa mpoa na ode ne ho ka me ne krunum ene de keka ho osesa pepe na Ghana emlanimfo na akwakoye wo mudu asem di bia pe na se nipa ode na asem aba no owo sika pa mike asem no so uhwem tema nka nipa kro no odifo na so sika owo nti na watabiri ni bum osofa to mesredo na ode ato mlanim ne ne sre so onfa ne nsanzo mpo na obeka sa na so ache okran enu nti osofa to mesre so na ode ato ne sre so na afi ono so sika wa hunti na ni tirim ai ni he ti sa tim de adwoma adwadie da ene adwa se kohwe nipa ko ne nipa ba e minkam enti ebekoba sapana mlanim ni no na adwuma ni suntum na afia asam ni impulse b d impulse e g impulse l e 7 impulse 9 ni nane se ekoba sape otumfo so mko fefem mlanim a ko pe bibi atumi ne no ebo pepepe no de defend no de twitwaje nipa wadi bone no enam sika na nipa ne dia ma ne nti enu no otumfo che se sabi eye wo madwuma nanso adwuma no nche se sika nti ewo so obu atentene ne ana ade anya ne krakra na wa ha wani ti se abwa prekesma dia ma nipa no se ondi bem oso ya ne sade a o di bone o ya sa o bo man o ya sa o ha obi ene na busua eni ntotumfo ose tutu se emlanimfo no wo munyina weso na wo mu tientenie pa se adwuma na omo ye no wo mu ndi enye ne kuremu otumfo ose tutu eto ne nsam so ena ose o ka chemlanimfo so se sempempi wo mu di asema mo fa kukuduro enye adwuma no momo kase nipa ni hurehuna nipa na ni isi akan no ohurehuna enu nti asemanya no krakra na wa ya moton ti se kontomre di akaja na wuja ni ebufa so osi da bi fa kukuduro ye adwuma na di no kra na oye ne sam ebeboa pa otumfo ose tutu eto ne nsam so